Thank you.
Matabano so atretre etu achiriye. Ikino atre we asina. Ahini ewa sasi so. Ai dibu etumpa ye prowa. Wotimi mo inya santi ewu. Wotimi ya sikakoko ewu. Na wotimi ya Utu-for Okinso Saint-Tutu Abegin King Solomon Awama Ahimi Adas Nonko Infil Atre Abia Elipekuo Eka Wamuhu Bom Eye Pra Obit Maye Wuriasi Ekruye Asantehene Yakabumu abisini ena yehu abisiniya yehu yena nanom enso atrese omontena ho emomagye enyekwa omontena ho ema obi emfa wo magye kwa atebie nso omayire omo ho omaboso aboso miniso okinso eni ana ne wo fa ebi kan ehyasie na waba abi ne broso wayi na nyanwanwa bo waye niema bebre a eda so ewo Asantehene wiase nyina ame wiase nyina agenati elide sembra o mampani ebo Omanpeni abedi atiri so meta nachi waboa no ayi na komam na de ye me dekura ne se ekwan a mina na otumfo wafaso aji omanpeni abedi atiri His Excellency Dr. Muhammadu Baumia ese oba Arabia Oba ahifia eye na hohoa eni obia eni binya ne saa ndela na no de bechami ikru mina na kupupeni lo kan efu binya asabia obinya de wo yama omanpani abeje echi His Excellency Dr. Mahmoud Baumia ekubenya bi otumfo yeda wasi na debia afutu semwa de mano insira wo de mano ono so ayi na kumam fita ono so mrebia ewo se oba no be somo no wo de be dinachi ni aka no ho no aba abesomo Oso amuamu anamo sonko a watu wasan atro abakasem foforo edi abehye asante abakasem num kuma odawase nyame Israel Israel no ma wahini enkoso otudu wi asina eda asiti You are down the group, so they remember Nam Mampenia, already a team, and I want to have this
Thank you.